Jabuja for study yedi kan aboma no ba no se de ebekoso efi Kumawu bia no yedi ebebremu na mohun se de nema te eno ana eno mo efiase a yeye na mohun se de eyeyo no ene ho hyeye enyina te eyeyo no fiase enne yawo October post mene da etoso Edunson 17th ade akopin nemenda 19th na kwesiada asori fo wokum hanyina aye asori sum ade ada yakopon asibisa ade nyina mo se pass dama no Obuzapo sana baba bise yedu ba bia tse dia de no we die eya de a eye fofo se de tia no no na mo se de misi ambe palo afi misi atia ya ko se de misi a de ko amsia akaye rock record di mare ko ni ya ke Yaman kakranka kebia kwa swa hasi na nyamamo kuni Mama na ari na mdaswa. Samba na ni ko fie. Abu shasa da midika ka shebu no ade so ni sanke manja ke friend samanka hakura so friend samanka sa ana eti eno ana ifia bonte edi ajumu amaye hu sede baba pro hine baba pro hine ati akemu a oba na temanko edisebe edu lati abusha baba so edisati edi ade afi afen abanko edu so ba 1971 ana otran so akopin afi example yelu ade enso 2007 odi dia dia sabe no ana okọ ekreti ana lema tuba kubia ebefa no fatuo na ene ana emaya mba se oye no fa edie kase ade ba ko wo Kumawu a ni ka ko ni se Kumawu ko e ka papa mo apa se papa apa se de beba aya ajere bi se we de ni de market na bema aya se obi ele yeya ele na entity ya ba ho ama bema eka papa apase na papa apase no ebi ho no a e mo mo se de ya entia nti amaka ke de de ko de agari ifisa bi ko ni de mo le no e be ma mo aya de ana otra kebra Nananom ekaro bosia ni ma ko ebi na ti ya Ebi asa no apakam and animal for
possible the just say I hear the kingdom of Asante, and I did not say the Abraham said the neighbor Nati. Aha, if you say come be a papa duani say na emu antwra saka ye kapapa and ye kapapa no we do come see as ara kere no we no go hine ana na na no tem mo a oba no we no go hine ana
ekita ne mu a wasi fam ɔnante ekita apakantie sɛbɛ ɛsɛ dɛm ano ɛna ɔde edi kuma a ɛsɛ ewe ɛkyerɛ ɛne bi a abrɛ ɛwɔ nipakodua ɛka mpo ne wɔn bɛɛ hɔ ɛna bɛrima ɛsi a ɔyɛ ɛwusa mo kankyɛ bi tiɛ ne kasa bi mu a eku a yɛdi no asa na ɛkyerɛ bɛrima ɛsi fam ɛna nimanfoɔ ɛka ne ho ɛsi a bɛrima fɔ ɔyɛ ɛna titi bi sɛ obi a ɔwɔ mu wɔn na odi na ofu ya ɛba ɛna ne ma fɔ ɛdi na ti bɛrima nye ɔkyerɛ ne mɛma sɛm ɔkyerɛ ne mɛma sɛm ɔma mɛma ɔmu sɛ ɔyɛ bɛrima ɔyɛ bɛrima ɔyɛ bɛrima nso a ɔyɛ bɛrima nso yɛ sɛ ɔyɛ mɛma sɛm a ɔyɛ nso yɛ fɛ bɛrima fɔ ɔmu yɛ ana ɛsi fam na ɔyɛ tuo na ɔde ɛsi fa ɔyɛ tuo mu ɛkyerɛ ne mu ɛkyerɛ ne fa na ɔdi asa ɔyɛ hyɛ sɛ fɛ ɔwuo ɛyɛ nipa ɔde ne mu ɛsi fɛ aba ɔwɔ mu ɔno ɛna ɔde ne ti ɛto hɔ ɛyɛ akyerɛma ɛde ma asanteman nkɛmpra hɛ ara nkadoɔfa ɔtumi mfa de ɛnyɛ akyerɛma ɛmfa ɛma no saa ɛna ɛkyerɛ sɛdeɛ ɛkyerɛ nyinaa ɛno no ɛnɔkorɔ wo ne ɛsifɔ mu a wɔsi mɛmba bɛrima kanko ɔyɛ tobacco bia run about saa na menka no ana bɛrima fɔ wo ɛtwa ho nhyia ɛtwa ho nhyia ɛtwa ho nhyia ne nyinaa ɛyɛ asante ɛne kurowofoɔ wɔn amanneɛ ɛne amammerɛ a wɔn ɛwɔ bia na bɛrima fɔ wo ɛyɛ bɛrima fɔ wo nyɛ ana odi nipa no mu a ɔkɔ no na chefa uko bebeka uka kankoro wushia no ana ne manfo agina na bema etuo edi ahim na amanfo nyina agina ho ehwe nyema bema eye ade we ya bema eye ne amama kai sese kan ye twa papa akawe nu nyina ya ade enika efe efata na enika nso eno ana ne bema eyi klowfo amane baako ade atofa amanfo nyina ihu no bigiri se obi ho no mase wo no ya wo nta sane ma we nyina omu ehunu danso ne gbawu ada bi adi
ya ko be ni ka papa na mu kura na ye me ko su na mu dia da se na ko hu ni tell me masem ana oche be ko hu ni ha be ana che ko ko ne ma hu o wo ni ebi ame ka to se o ko hu ni e dan se no ka to se ni ka papa ana ko hu ana ni ma ni ku be ka na ana yo ni ku be ko ni ali bi adabulu fu ya o bi ni ka e ko kana ba ko ra Adeshe na zinya ebu onkomu ya omo eka photo bridge na omo zinya ho ehwe de bebe Kumawu e man hene oye eno na money enyina etuai nje maka jo se aha ye ebe kosu bia ne be won mu aha ana ni bia nyansa ani mu masua efi asefi aha the kingdom of Asante na yesiase na ne wase dadia na ya pe emu ntuomu e den ya ye betena se ni apempanyifo ne no modi nkomo apunro ana ye de epu ye oso nsamanka na ase de sumai esi de suo no ono apunro ana obo epu no apunro no no ko mo abehu ni ko ta ka se de Bama Kumawu afọ makaya atosu bama
Barima Asumadu Sakyi II 2007 Barima and the Muslim identity, a rat or Mongo, and a farm and a rock of oil. And then I cut off and the exact no part. Bema and a Pakawa, not a Pakawu, 18 months. So I'm not a woman say, Senta or Nipa, I'm one and be steady. Bema and a Pakawa, not month for a dilettante. I was here a year, I am the name. A Diana for a year, the Santi, and the set. Second, a Diana, not a Diana, a year, a senior, Abu, Pamai, and now we move a brother. I don't tell you, a pound for a couple. That's so something in your pet and our year, a brass and a bar. There's a solo. But yes, I think what you're soon appears to come on. That's how to say, I am right.